IMF a yɛne wɔn kɔdi nkitaho, sika bi a na efifi abɔnten aba IMF nkitahodie no nti na obiara sɛ o yɛhwɛ IMF. Ɔtwentwɛn so no. Ɔtwentwɛn so ansa. Nti now that IMF yɛne wɔn awie na wɔn di yɛ wɔn wo ne wɔn wie a, kyerɛ sɛ ɛma the significance of it ne sɛ ebi ɛmɔ mo ebedi akagyina mu. Nti then obi a ɔde sika ɛba no, ɔde ɔhu ba sɛ a ɔnsuro. Ɔde ba a ɔnsuro. Yɛne ayɛ so a me roundabout ɔn sɛ sika president bi twa ahoma mu ɛkɔ sɛ afei yɛbɛyɛ ne no awu. Ɛkɔ. Amanfoɔ ba hye mo paa. Yes, ne nyinaa IMF discussion na ɛmaa ne yɛ saa. Ɔmaa na agye afi wɔn sɛ o ɛneɛ yɛhwɛ akyire ansa aba parliament nso ama parliament ayɛ biribi awie o. President nsa hyɛ aseɛ so yɛagye atom mu nhyehyɛe bi a ne ɔma ka no yɛ ɛnso afei na ɛsa Nyame nkyɛ ade ne sɛ May 2nd na yɛkɔɔ mmarahyɛbadwa fie no ne yɛakɔgye sika bi, because Suamedeɛ ne sa na ne yɛakɔgye sika bi sɛ ɛdwo so yɛ dualise ɛdwo so kwan no akɔsi Kɔnɔngo, yɛkyɛ mu mmienu akɔsi Kɔnɔngo te sɛ deɛ yɛnim ha yɛ yi, yɛakyɛ mu akɔsi Afrantwo no. Nkrakwan nso deɛ ne si ɛdwo so, yɛsɛ yɛde toa so akɔsi Kɔnɔngo. Saa sika no yɛkɔgye fii Afri Exim Bank. Ɛno deɛ na aba ɛna yɛkɔɔ parliament no, yɛka sɛ dabi, so ame interchange no ɛgye so deɛ no hia deɛ na ɛno nso hia paa na yɛnya nkɔhyɛ ase ne sika no da hɔ no deɛ, yɛnkɔyi sika no bi. Nti parliament ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ yɛnkɔyi sika no mu, America sika 75 million, ne yɛmfa mɛhyɛ Suame interchange no ase. Suame interchange no, wɔn sɛ ne wɔ akwaa mmienu bi ne yɛwɔ ancillary roads bi a yɛbɛyɛ. Nti meyɛ sure sɛ nkosi Fiada hwee next week, Monday, Tuesday, wobɛhu road minister ɛwɔ ha a saa sika no wɔn a yɛde saa roads no hyɛ wɔn nsa no, roads no ɛkɔ akɔsi Suame interchange no ne ɛyi n'akwaa bi ne Kurofurom traffic light hɔ sɛ mo sɛ yɛbɛyɛ flyover bi wɔ hɔ ansa na junction ɛbɔ junction ɛno nso ebi wɔ hɔ saa. What it means is that wofiri Bantam ɛba no, wɔn bɛtwa ɛkwan no akɔ fam kakra, ɛsɛ bi afa aseɛ ne bi afa soro. Wofa yɛ kwan yi so ekosi post office, post office Anamanya Kwanta, ɛno nso baako wɔ hɔ na wakɔsi New Road junction Macro, ɛno nso saa flyover no baako wɔ hɔ ansa na wakɔsi Abusuakuruwa junction, ɛno nso baako wɔ hɔ. So the all these things and then the other roads a ɛbɛ divert traffic, baako wɔ Takwa, wode break down hɔ a, wɔn bɛyɛ baako de atum afa Takwa kuro no mu akɔsi Soka Gas, ɛyɛ part of it. Na Kwapra nso baako wɔ hɔ a ɛno nso ɛbɛ divert traffic no ɛfiri the main road. Wi pɛ sɛ wɔkɔ Atimatima wafa hɔ. Nti na ɔmo hyɛ aseɛ da bɛyɛ saa nti Ɛna meka roads sɛ no. Friday akyɛrɛ a next week no, you see the road minister wɔ ha a ɔbɛ wɔbɛyɛ saa adeɛ no ama 75 million na yɛsɛ yɛmfa mɛhyɛ adeɛ no ase no, wɔn de bɛhyɛ aseɛ sisi a, and then yɛ mɛ ho bɛyɛ 2-3 weeks a na interchange n'ankasa no ɛnso wɔn bɛ start abɛwɛke ɛwɔ hɔ. Nti that is the ɛyi ɛno na ɛm sɛ ɛyi emu hɔ na mete sɛ yɛn ni regional chairman mpo abɛyɛ press conference bi. Ɔte wɔ ɔpa Mo ɛyɛ ɛyi ɛfɛ no sɛ kyama wontumi. Chairman wontumi sɛ aban no nhwɛ no ɔbɛyɛ na mpo meka sɛ meyɛ sure sɛ bi a yɛyɛ no May 2nd no, mamfa no adwene ɛnni akyiri. Yɛde akyiri anka bɛhu sɛ that thing has already been done. Nti na mebaa nnura yi, mebaeɛ na yɛ sɛ ɛyi medu ɛyi emu hɔ no, mahu sɛ nkurɔfoɔ bi dɔ inside hɔ, ɔmo dɔ ɛyi nkyɛnsee no mu sɛ yɛ sɛ ɔmo sɛ hɔ afu. Nti no ɔsɛ ɔmo kɔ dɔ hɔ, yɛ sɛ ɔmo yɛ journalist a ɔmo Kumase ha. Let me thank them sɛ ɔmo ayɛ ɛyi, ɔmo akyerɛ ɔman dɔ. I see wo hand over adwuma ma contractor, contractor na ɛwɔ ne nsam. I understand sɛ nipa yi bɔ ebi, nipa no bi bɔ ɛyi Suame Municipal Assembly ɛfɔ no, ɔmo bɔ ɔmo so bɔ sɛ ade na ɔmo nkɔ dɔ hɔ. Wo hand over project ma contractor, the contractor is the one who is responsible sɛ ɔbɛyɛ saa adwuma. Sɛ ɔbɛyɛ saa adwuma no, nyɛ Suame. But you see, adeɛ no edin koraa Suame ne da so ɔno ho yɛko yɛko nyinaa kyɛ mi nsa bɔ nso edi anim. But you see, Suame interchange no, ɛnyɛ Suame nko na ɛsɛ ɛbu yɛ o. Sɛ ɔhwɛ koraa mbɔ a, interchange no yɛ wɔn bɛyɛ kɔtɛ bi pɛ, cause Tafo constituency no Wɔn bɛhwie gu interchange no so. Abrepɔ. Abrepɔ, Bantama. Kejeti, Abantama. Bantama, Manhyia. Ɔho sɛ ne ade si teɛ. Nso wɔn so obiara wɔ obiara din o. But ɛni ɛni yɛwie pɛ ɔbɛhu shareholders mbɛba. So I don't know. But sɛdeɛ mekyerɛ meka no, abusuafo na wɔyɛ no, wɔn akyerɛ ɔman ɛba pa ɛɛ sunsum anaasɛ bɔbea. But I will assure them sɛ contractor no ɔbɛba pretty soon and begin to work. Abusuafoɔ, mede Honorable Chairman nsa bɛsi ha.